Sent
Shabina Kopa, what was the anyone on the power? What soon as I see you for the was a probably Yamano, that's the Baja, oh, your war, oh, your mama, and your mates, in our body for the Totoho, in another was a Jesus, in another was a Bamba, why never was so your Yapuna Kopa, show me yes, so the animal. Jesus. My young little boss, let's see more. Anadi Sana Yonya Noya. We want another body. Oh no, Oh yeah,
Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Ishanka radide ya nyumre isa ya sore ni aye kese nso. Ena radi tumene na ho oden aye kese wodam ha. Saa na meni se ufie ho nso o wo hwe ye wo wutie ye onyame etume aye kese wo ho nso saa. Hallelujah. Amen. Ebre aso se onyame somafo na tenase. Waje na dwa na enche yabekọ ne nchen na asema radi nyankopon de ama na nyumre nso no yate ede afri ne nchen na ne ebetu fo no te se de Maria ekache asomfo no wo ebra okwa ifuhia na se no na nsasaaye no mensumetu fo na nwumere se de owura no besu bia no no ede na waye esanse oyo nyankopon akoa yes lord wabra no ho ase na awrade de tumi ne ahoden agu no so na afe wabase oboboa afoforo papa yi yebehwe bra oba tv so a oyo bi asabi ompa ne ho na emom obai se enipa benya nkwa na wohu awrade ani monyam enu nti ne wo wa timesro sa odi ajebre na hwe no odi ajebre na tie no na ampa sida awai so ubehu no se onyankopon akoa no awrade na de ahoden agu no so ebre yi ya baba kwane nchen na enanwumre yi so no de owode maye no awrade nam no so ede aba edini nie ni dini eye Bishop Albert Saki Kwapon General yamo akwa baba afidie so enanwumre umanyina ya krado ayetio ewa komapem asofo mejo so eburu ya ja papa na mompo motisen onyankofo adom ya ho ya pa amemfa akonyan so na menchia Sumpa TV ahwefo ene Sumpa Radio etiefo ne wona ohwe Sumpa Facebook ene YouTube ni nyina ya mamo nyina ajo na enkanka no amenchia Sida Hour ahwefo ne etiefo mo a Sida Hour modie aka modwumadie ho se mere biara no mo sai mo mre ne moadaje na mo no ye bom eche nyame asem ye wia ye gira so ebom paye Yehowa Nyankopon onhira mu pi amen ewo ma ho fama mo mre moadaje a mode eye Nyankopon onhyem enimonyam amen sabre die na yanko Facebook no so
na omo ha kakra no ye ma omo akwaba emra dwumadie no so na ene ampaya ebedwa ma memfa sa akonya nso na menna eye azuka meka MCR azuka bema onene mrante no boy dwuma papa meka osika sa so na yaw omo boy dwuma na omo so konkran David so bochi no mo hoden den na mechia systematic system one onua panyin so brother Philip me mamu nyina ajo nyakopo onhiraw se mrebia mo so mo bochi dom na sabre de na yemko Facebook no so emra ye wie pe sabre fa ofrobi no be so ofrobi na ka chense onyame somafo no nyame difo no my God one ni team ni nyina abedu na ne waba no pabene so that's right ene sampaya ebija hallelujah amen yeda asempa mudi atwaguo ewo TV so ne radio no so nya asem ketoa nyame nhira mo sabre de omaja baton no de amasida hour efri sabre ko sise no ndu bebo no oni ye nya den enwan na me bon kaye se ebia oyo hoho enani da edikan a wo hwe ya otie ya mens menya da nyi wo fidie no emfiri ho na sida hour no ede na hoden enam nya metumi ede dwumadie no echi na enya nyankopo asem nkoa ene ede mo ye wie a ye ne mo bompai na ayaresa ensenchani oje ne faudie eye nyame madea enti ye baso say ye so wo documents bia fa bi go TV nanim o radio nanim na mra nyame asem ba ne mpaebo no koso no na nyame tumi ne nya hoden ede echire saa so ena udi wunsu na udi TV nanim TV no radio nanim na ye wie pe me bompa ye guso na de opa bia na odi aye se enura utie adanse ne bi yes enura se utie adanse no yes aye bono kasafidie so eye enura utie enura nwumere no utie eye sida awadanse no o se na unyankopon ese ye adwuma serious nyame eye adwuma obu ho a ofre efre for different region nyame ye adwuma wo America na nyame enam sida awa no so emma manfo adanse ti adanse ne ye mia na kumase ha de ono de ti yenche o Facebook no ma yo Bishop Nyankopon enhira o ye chia o de Angelina Fokuo ewo so Ernestina Ibrahim Sanso na Francis Garasti ewo so afiase edu a wo so asomani root wo so Asha Davida afia gospel omunyina agusupo hye o say ewo so Sanso na Baba Sumaila ewo so Andre Jesse ewo so na Ernestina ewo so ena metwa so dia Timothy Abasage ewo so Grace Sam ewo so Sheila Adepa ewo so Catherine Ekpe ewo so Savannah Boache ewo so Sanso na Linda Owusu ewo so Janet Amwa ewo so Patience Sampale enso ejina so Portia Osei ewo so NP na Facebook o ejana so ni penny abridgina so Yvonne Asare okode enso ewo so Yetwaso Rose Ejekum Inshuraba Zinabu Amadu Safo Samuel Ohima Dufie ene Angelina Fokuo ewo YouTube no so a ene anumre omone yesom den Vera Doma Sam ene Christian Gelmensa Patience J from Pond Dina Sari and so omunyina ejina so den na re akwa omunyina ejida so that's right Georgina ayambele munyina omujira so sabre de mon like some page no radio 93.1 no yes mon like page no na mon share link no enfama afoforo so ehwe bi na wontie bi na mon fa mo comments so emra mrebi ameka cho so kan Daniel chapter 12 verse 3 na o se na badwema no ebehyen na wona otime dane nipa pi ko tene nemu no obehyen se da pem ensoloma enti se wo share link no na afoforo tie Nyankopon asem na nani ba no ho so na osakira eye wo se ne link no ona oje sa okra no enkwa wo share link no obi wo ha ni amane mu na otie ofolo sida hour na onya oje a wo se ne link no ona Nyankopon fa so aje sa okra no nkwa hallelujah amen na sane wanya ne ntiye no
Sida hour ye ba. In some ye de bra hwefo ne tiefo nyina ne se. Ehefa na ye gyanom Nyankopon wo. Where is the God of our fathers? Ye na gyanom Nyankopon no. Ehefa na ye gyanom Nyankopon wo. Die ntia ye bisa hwefo ne tiefo se ehefa na ye gyanom Nyankopon no wo. Also for kamia ye say ye generation nipa ewu dodo. Nipa ewu dodo, nipa en nipa ni won bre so aba. Enka tete no obi be wuo no na wade ne bre so aba. Wabo abrewa, wabo akokora. Na chese yese a celebration of life. Maybe adro ne de otoa ne nananom kwakura no more can some na se de o hwe so yese gone too soon. What a shock. Said in some say nwonan. Also for in some say nwonan. Adentia. Ena nipa nchesa. Ena so yade also. Aka ne ye ho yade bia yese eyesikafo yade. Yes. We ne de ya buruchirefo for yesikafo yade. Ye can be penny pressure. Empanyimfo yade. Anso enne de na ekoso. Ye can stroke a. Empanyimfo na ka stroke yede. Anso de ena se ekoso. Enne nkura totafiwa ubeti kidney, ubeti liver, ubeti akumayade. Insem no adentia no how no edos. Nyankopon no hye ye bose. Ore mpaw ye, ore nyaw ye no. Nyankopon no ohefa. Eno na sida awa ye ba. Bosome bia ye yinsemfu abaako. Na ye ne ahwefo ne atiefo abobo ho. Na de atoto tweresem no ho. Na de atoto ya brabo ho no se sa na ekodo na bosome na atwam no eye bosome mienu no eye February bosome no asam ye ne se ye sitie ma Nyankopon asem no ebe ma Nyankopon aboye ho ban ebe ma Nyankopon etimi ehyiran efiso no ka na Psalm 91 verse 11 say wa hye na bofo amaye se on hwe ye so na ye ho ama asem enti osofo se wa hye abofo no amaye ya osofo ye ho beba asem wa pomoden no ho beba asem osofo mese wa pomoden ne ho beye den ho beba asem won kwa no ho beye den ho beba asem o ma no ho beye den ho beba asem akwantu mu ho no ho beye den ho beba asem afena ma won se panelists wo fie ha hallelujah Amen. na wo so wo fie ho no na waje me so wo fie ho no Yes. it is or say ya first wo so eno ode na awemfo ebesi it is awemfo na ambesi ho a osofo ye ho beye den ho beba asem Ebeye den no Nyankopon ahye na bofo wahye na wemfo wahye ne nwosra wahye ne tumi amaye eno ne asem seben until last month ni nyina ya kukomo a kwanya ye befo tie Nyankopon asem ne eti Nyankopon asem so atua eno nso so no asotwe ne ohawa ebeba yenso Yes. na bosomi we de ye hye na wotwe de kan ase no na nam se ye de dwumadi a na ya to den say God of possibility prayer festival intino ye nya bre ene ahwefo ne tiefo eka program no ne team no ho asem se Onyankopon so ade bie ni ho a Nyankopon bamu a wono nyame de amaw adwuma no nyame de amaw asafo no nyame de amaw adoma chede no osofo nyame de amaw na solitia ene doso te se oye kom trance ena oye din kohye o dam na wusu a osofo ene obesu ama nuama abesi wechi enti no ena last week no ye na ahwefo kan se enhwe ma ne nye wonsa nya sa beje nsa na sa abrede ebehia nsa na wasa otime ayiro ho na Nyankopon atime aboa enti ade bia so ebehia nsa no na chese baakofo enche damfo enu nti na toda na ya pai program se fa ho jim
ɛtɔ na ya pae mu ade de sɛ tena ofie hɔ na ɔno yɛ nim wada no bi na ɔno yɛ mɔ mpae sɛ no so ɛka ɔsom no ho na nyame nhyira wɔn a yɛka bibe bi a ɔsɔfoɔ ɔde yɛ adwuma ɛyɛ nyame asɛm no dodoɔ no a na yɛdi adanseɛ no enti wɔn so ɛyɛ afa ho gyim amen bosomi we me na ɔtoa so asɛmfo a mayi a me ne me team sɛ yɛmbɔbɔ ho ɛyɛ hindrances of life ɔsɔfoɔ hindrances of life ɛno nso so ɛyɛ ade a ɔsɔfoɔ ɛdi nipa nya akwansideɛ abrabomu akwansideɛ ɔsɔfoɔ abrabomu akwansideɛ ɔsɔfoɔ asetena yɛ a yaba asase a yaba soɔ no akwansideɛ a ɛtoto nipa nipa ɛntimi nwane mfiri ho saa nneɛma no ɛdi nipa nya ɔsɔfoɔ yɛwɔ nneɛma nipa bebree wɔ hɔ a ɔsɔfoɔ David kaa bi ɔsɛ deɛ mesuro no ɛno anaba me so ɛno no ɛyɛ akwansideɛ ɛyɛ abrabomu akwansideɛ na abrabomu akwansideɛ no obi bi a wohwɛ me a wotie me yɛwɔ honhom akwansideɛ ɛna yɛwɔ honam mu nso so akwansideɛ enti bosomi wedi yɛbɛnya kwan na yɛahwehwɛ mu na ɔsɔfoɔ yɛde atotototo twerɛsɛm no ho na yɛyɛ dɛn yɛayɛ nsɛ no ho protomotins na yɛayɛ dɛn yɛapaapae na yɛbɛyɛ ne maa me nyinaa ka ho na yɛde atoto yɛabrabɔ ho obi hwɛ me obi tie me ɔsɔfoɔ sɛ sɛ menyɛ dɛn koraa menyɛ dɛn ɛno ɛna yɛka kyerɛ wɔ sɛ abrabɔ ɛbɛgye ne mma afiri Misraim kwasom onyame soma anako a John the Baptist ɛma ne bɛdi akwansideɛ ahodoɔ wɔ mu a sɛ wopɛ wo mpɛ wo ɔsɔfoɔ ɛka abrabɔ no ɛyɛ nti Nyankopɔn asɛm sɛ Kristosom ɛnyɛ didie ɛne ɔnom na yɛ honhom ɔko enti kosi sɛ wobɛhu sɛ abrabɔ no ɔko ka ho abrabɔ no okukuruhwe ase ka ho no enti no sɛ matamfo ɛmam wɛne nyɛ me ho na sɛ mehwe ase a mɛsan asɔre mete so mu a nneɛma no nyina ɔsɔfo nneɛma bebree wa womfa w'ani hu anso ɛdi nipa nya na ɛtɔ da nipa ka sɛ ɛnyɛ hwee na ɛnɛ meka kyerɛ sɛ ɛyɛ hwee ɛnɛ me no kasa akwansideɛ baako a ɔsɔfo ɛdi nipa nya paa baako ɛyɛ daeɛ so na yɛba sompa fidi kɛseɛ so ɛwɔ mu a mmara no bra no na yɛde daeɛ so so abam kakra ne nyinaa ne sɛ ɛka nipa yɛadada aba asetena no yɛabrabɔ no ɛka ho na mmerɛ bi ɛyɛ a meba a meka kyerɛ wo sɛ dreams have an impact in our daily life, either good or bad, either good impact or bad impact. Ewo nsunsuanso ewa ya setrem ya dada setrem say nsunsuanso papa anase nsunsuanso bone na Nyankopon na nkasa bo nipa no osofo Sunday daye so eka ye ho na se obroni osofo oye ka no or the sensa asaya wura ka no okay nyame bo nipa no or the ahunim aka nipa no ho nyame bo nipa no nyame de akono asa aka nipa no ho enti osofo de ne si utim a e kyo se enne ope fufu adi ope to adi ope banku adi ope mo adi ope pizza adi nyame na de sa nyama na ye den awura nipa no dia na mani padua no eye o se obeda okay nyame na de sa nyama ne nyina kan ye ho sane be ya ebe boa nipa enti buroni kwese buroni nyama bi a all ye technology ni nyina no eye a oti o se discover we have discovered something eye o mo discover free e wo hodada nyame ye sa nyama no ansa no o hye wiase enti wo hodada enti sensa aba
and now also for a few baby or crana, the light is sisi hono, nipa hano ho, and fire your friends switch and sisi ho. O wura den no man na light na so. O pia na ayeden na hedum. Ka amafo gate ni ni omo nyina o program no mana amafo fie bebere sese omo fe mu amwo fie ho nyina ya program ama sansa do gate no wo fie ho keka unya du gate da no a ebebia ma o mfa safo bi anya dan entu ena ye wo gate ahodo a bebi bia nipa dodo nam te se airport no mu ni sa anema no gate no so wo bebie wo betum ebesai enti wonya osusum toso a wose gate ne yeden ebie ma wo utwemu ana mu ato ama enti wo ha ho enti sa anema ni nyina nyankopon na eye dada enti de nyankopon di kan ye yenhwe Job chapter 33 ene wo hwe ya wo tie fa pen fa twerɛdua no na fa nwoma na twerɛ bi na ye free so se a wo so nya abotere na kwa twerɛ sem na ye no kan mu yenka Job chapter 33 first one yen fra verse 14 to 18 no nya abotere na tie mu nsem de nyankopon kan kye oni pedua o se se enso onyankopon kasa preko ene de tie mple no na enso onipa nwene ho daye mu anadwo ade hunu mu na ho ato nipa so mu empa so na ye mu emu na obi onipa so na oso wona atena ano so obesane onipa afri ne yoye ho na wayi ahantan ahinta onipa na watwene kra afri amana mu na ne nkwa anso anto afna no enti asofo nyoma ya abobobobo so no ose wo akoda wo mpa no so ti se ene wo kwa akodan ose enum ana ho ato so no ene onu nyankopon no odam daye so e kan niema ewo wanim niema e ba beto wo niema ensese to wo kwan obefa so a obeye den obefiri mu akere ose se ne be ya wonkoto amenem ti meka kire se ka sensa ewo mu no ban bibia na sensa na kan kire wo se o ban bibi ko to amenem o ko pem bibi enti gina Me mamunyina, praise the Lord. Benem sa wajem so say hallelujah. onkwan enkoto amremu okra enko onipedua enkoto afena no ema nipa bi enyiwu enku abra wo time nye den enso ye enti dae Ebeke ne ma afri Misrim kwasum onyame soma na kwa John the Baptist ema ne bedi han no ho adanse enti sida bremunie Erade Nyankopon asoma me sememra sani defo na mefa ehitasem ema ni menyina adenti ana petwo yare aware seye adwuma seye edoso ne ni pentimi eni ne mre so aba danger hallelujah amen enti ohaw bi beba na onyankopon ason daye ma ura mfi se ye uradi Yesu Kristo no yeso ye de ben onye nyankopon anso so no emra Herod pe na kunu no dia kwanso no nyankopon fa so odeche no daye so mu no ka kiro papa Joseph se Herod pe wo ba na kunu enti sori anadwo ya na fa no dwane Kom Misrim enya sa obekuna na ka nyankopon so wasoma oba so mra wiase a sensese ko udwane e wasa ke jane apana na nyinam ne sekan ya edie kopon se fa akora no dwane enya sa ibekuno daye so yanhwe daye di kan ya nyankopon so nipa eye ohene Abimelech according to Genesis chapter 20 no Abraham into verse 3 no kono for the sake of time. Na onyankopon ba Abimelech nkyɛn anadwo daye mu na ɔka kyerɛ no sɛ hwɛ ɔba a wakofa no nti ubewu tio
oba wako fa no ninti no obewu oba be winti osofo won say me ka kire say nyankopon no sani honam ne ya bobo nuama bi sani be ya bebo ho ban efiri sɛ ɔyɛ ɔbarima bi yire enso na Abimelek enya mfa ne ho nkan no na ɔka sɛ Awurade obekum ɔman tene nso ɛnyɛ ɔno na ɔka kyerɛ me sɛ me nuane no na ɔbaa no nso ka sɛ me nuane no makoma mu kan ne metirim fitaa na mede me yɛ yei na Onyankopɔn ɔka kyerɛ no daeɛ mu sɛ me nso menim sɛ wakoma mu kan na ɔde yɛ yei na me nso mesɔw mu na waanyɛ bɔne eno nti na mama wanfa wo ho anka no na afi da no ɔbarima no yele kɔma no efiri sɛ ɔyɛ odiifo na wapakyɛw ama wo na wanya nkwa na sɛ wanane no ankɔma no a ɛne ehunu sɛ wuo na abɛwuo wo ne de ɛwɔ wuo enyinaa na Abimelek sɔle ano patu frɛ ne nkwa ne nyinaa na ɔka nsɛm nyinaa gu na so osofo ho na ehu no ye beto ase na nye ne ose enye wo Abimelek nkwa na obewuo ade bia owo bia ofiefo nyina so bewu eti nyame nam da ye sonso eka nuama ye honhom nuama osofo onfa wani huye na ade ne ba beto no na Nyankopon nam da ye sonso ama wani aba ho so anso ye generation ye mfa da ye enye adwuma bio ye generation osofo nipa na ne ti ya no ahwe ne time ye amafo di manima ewo your friends say adwesu ho amafo di manim kan ewo market ho se maso mu no man kontem a me nuama nyina no me customers na obi be kwa akoye dan akoche wo ma me nchia rotesu mani baabi owo bia me chia wo na anwumere yi Oh God. osofo entina nipa da na ni ate no se oye wo bibi a friend say meditation se odaye bi na wakai obi so te your friend say driver na ni ti o si ene ya me 10 wan hwe ya kwesi be kwa akoye dan agolodu kikiram enti kanyame so odaye bia ka otenase na ka okaya e kire se ene day accident ewo wanim enti aida say o bo ho mpae ana o fra wo sofo na ono wa bo mpae ana se sada no kra no untuka na ka wanya uti edidim waso oba na waba fie ho nti enti ko oba no ma fie aka oni ha obia ene hwan na aba wa brabom hwan na aba wa brabom a edi owuo edi yade ebere wo ma memfa 5 minutes peso na memfa nkyere dae ahodo kakra ase na ene mehye dae na ase ewo nipa bebre ohaw bia ba won so osofo first no nanka na adwuma koso first no nanka owa pomoden aso dae bi ososo ya wanfa anya adwuma nti no wanya victim dae no di how ya den abere no de kai obi bia ya otaso dae sa aboa bi aka no ewo dae mu say your wo say ye kraman say ye okra aboa bia wakaw ewo dayem say ye your friend sentatia obeso daye nkran aka no obeso daye aboa bia aka no nyanya nkyira aka no aboa bia wakaw dayem bia eye yade ena ye to amawo na sa yade ne ba so a ne kono eye konden wa hwe ebe kawo so enti Nyankopon e ka kire wo say yede yade brew yede owu yade brew yade eye yade yo say yade na brew eno ne daye na wasom obeso daye na ye wo panie wo dayem onu madro wo dayem say ye your friend say tablet wo say ye your friend say Mr. Syrup edrobia onum wo dayem kire say yade babemona kanka mo beso daye ye wo mo panie no kire say ye to moja mu yade e dia mo nipa bi a wota so daye osofo na udidi wo dayem obeso daye na obi faw obeso daye na o fa obi meka say oni obi da eye says in dream ho asem na me no kan sa nneoma no eye number 1 ede ho na mere na ebre wo number 2 eye yade number 3 ede say bad luck na ebre wo ti daye ben na ososo enti obi wo ho afi bia ye hyase asa daye na me boso no osofo sumbi na nneoma bone
ashase obo so afi no be kwa wie ya na waso na bad luck di nenim wafe foforo no die daye na wo so osofo obi bi o be so daye na bebe bi a watra pen meka o formal places na watu o esese nya ade a obekọ akotena ho biom anso ene obeso daye na bebe bi ana watra pen na wote ho na nyame adom wasi ofie wasi o self contain obo ha o storyboard den nyame adodom anso na obeso daye no na fa wan wurum a na wo han no na dia crossbar na twemu no atakwa me dan no ekura bi asen na ho na wo obi hwe yen obi tie yen owo Europe owo Asia obeso daye no no Mahame obeso daye no owo Techiman obeso daye no owo Enkuransa obeso daye no owo Takorade obeso daye no owo Koforidua anso ename no kasai owo Europe owo Asia owo America ekasafa echirisane na yade na mechireche yade mo daye no ma mefa bi nka ho osofo bo obeso daye no na obi di bibia bonitim obi di bibia boniyem obi abonituo obi di dua bono eye yade enu owuo eba wo so ane kono eye konden obi hweye obi tie obeso daye na udwade wa abonten ene o jacuzzi wo dem baby a waduru obedwade wa abonten obeso daye na onam na onhye mpoboa obeso daye osinyina tutu osofo kire se ade e wo wa bra bomu no ni nyina ba behwero na mafo akira se basa oso da na osi esu a osi etu a cheso mama bewu o papa bewu na obi o hwa me o ti no ne papa ne mama wu ya ne nkura abere mu soso eno soso chesa ade e sombo wa bra bom ade e sombo wa bra bom be fru wa bra bom enti apomoden na sombo a wa djuma wa wade o adodo na adwuma wo ye obeso daye bia na o ye ni dayem na ye to na customers abusu chese adwuma na ye yi adwuma na firi hu na makọ honhom nyame amremu a ye friends wo adwuma no ebese no enti mame mie tetefo no ntum na saa nneema na ma kyerɛkyerɛ mu no obi a wanya victim me hia nipa 5 se saa daye a meka ho asɛm no ofra o se me Sadaye no maso ede nsunsuaso bone abreme na me no wabompae maso sadaye nsunsuaso se na de abreme me so sadaye no nsunsuaso se na de abreme eno nko na me pese ye fansa me pese obi ehu na bosome niema nyankopon pese ofaside awaso maye nyina ye ni mra ye ho so ohen bi utie me ohema bi tie me ye wodaye bi awoso a ena meka enkugodie daye no na me meka hindrances nyoma ya kwense die no ye wodaye bu awoso a ye mpagya enumonyam obo obeso daye na one president mo eto ho oni otumfo mudi nkomo mudidi saa daye ni nyina nya sebia ewo ne president kwa akohia o ekasa se nyame de obedu mapoma adwa so se na nyankopon apagya saa afo no ewo ho celebrities no oso arade be pagya wa busuamu bro na oteso kurodua wo mu enti anya no na ye kɔ ene ye ba ye kanda ya ede eyenso ede nsunsuaso bone ebre ye eya akwense de ede bre emma onuama ya den enti sandaye na mabobo so no de wo so sandaye ne bia de sunsuaso bone abrawo no mo amoso daye a mo formal places obeso daye na hye suku atade na wo ye exam obo obeso daye osofo nipa wo nyina du na wo ya kwada e wo daye e kasa fa se wo be san wachi wa brabom wo waka tena wa hwe be firi wonsa osofo edwuma ebefiri wonsa enti wona wasoso saa daye na mebobo so a edin sunsuanso bone abere won no saafo no kwa na mepese omofre na moka na mesi no eye MCR Ezuka Bema
mo fa na mesi no nto so enne ye kan nneema ya akwansi dia edi ni panya e wose afi ya hyase afi ne ya wura bosom miensa no ye nyina ye ntake sa nneema no e wo mpaebom muadedem nyame asem so die mo ne yemfa ni so nkonim mo hwe TV ne na mesi na gu TV nanim na mo tie radio no eye 0557 0557 000 967 and 0553 89 so ofra na utie ho radio no mu TV ni me ebema ya feedback wa ha eba sa na ye nte ho kan de ebeba na se gise ye yi free so enye boa pae enti mo fa nche se ofra bo modern se ubedum o radio no obelowa ne your friends a volume TV na obefiri ho opakora dum no kasa wi wasan ya so na itimi aba ma me fa ofrefo odikan. Praise God. Hello. Praise God. Ma me woso obapa. Odin die daya waso na die nsonsanso na de abere wo ma me. Ojira so yante won kan. Hello, Papa. Aha kasapa na ojira so pa Mr. Kasa. Papa Pacho. Kasa. Papa Pacho, masuda ye na ye wo mepanie. Masuda ye na ye wo mepanie. Na dia na dia brewo. Monte asa menton ka wa ma menfa ofoforo. Obi a waso da ye den so boni a mechim. Praise God. Hallelujah. Mo ma me dia da ye na waso na dia so na dia brewo. Papa masuda ye na ye kama de da ye pa so na duma so mo yakra. Adwuma semmo so boni a e dia brewo eno no. Me no bompae. So boni a waso daya edi abrewa atwuma no me twa daya no mu na me sign daya no say enko ba bi afri bai. Amen. Amen. Mama for praise God. Hello. Kantika odini ba bi okasa afri papa. Hello. Papa kasa. Hello. Kasa yeton kakasa. Sida. For Christ kasa na me. Hello. Kasa menya hello no kasa na yetie. Yente ka mesra ofra pa wo de kasa ye yete na ha ento ofra pa kasa. Praise God. Praise God. Praise God. Ojira so Dai wona mene me JHS ufo exam da bia the Mako University a me wo papers ne nsa chiro. These are the exams ni bia na ma ya ntumi ntro the me so da ye bia na me me JHS for chiro sa exam mo enti daye no na edu nyanti nyame kan chiro se abrabo mo ekiri sane na obone fo ne de ato so enti wanya ho adwuma ebedi unya sa eye akwensede ma me no bompae daye bia wo so sa one UJHS for na san wo sabre oye university student me bompae de yade dru exams bia semester exams de yade bre me twam frɛ wo so na me sign daye no say enko baby free. Amen. Amen. Praise God. Oh, we free so we dey fa chair san brebium. We jira so ache fa chair san brebium. Praise God. Oh, so what you thought? We dey huri. Praise God. Praise God. O jira so. We dey fa chair san brebium. Mentio ho. Hello. Dear Diana Ostona, dear Nana. Kasa yetio. Kasa. Hallelujah. Me se kasa pa kasa na yetio. Hallelujah. Yaje oso hallelujah, yaje oso kasa. Sofo. Oh, yeah, I want to yanka. I want, yes, so they are talking kapa. I want to yanka with your mamma. Praise God. Hallelujah. Dear Diana was one of the answers on so near Brewo. Papa Pacho, me so Diana, no, it's la pala. Na dear answers on so near Brewo. Papa Pacho, me sorry, it's so be me who can so be I. O say, me sorry, me who can so be I.
ezi afa na waso we dia me srem mo a omaso dae na ma kyerɛkyerɛ mo a den soso saa afọ no nko na me pese ho frɛ na ye sane out a waso dae bi opese me ne wo bɔ mpa me ne me team no wa frɛ na aboa me pese ye educate ye friends ahwɛfo ne tiefo ye create awareness ama nipa hu na ya ho adwuma. Amen. Mame for praise God. Praise God. Praise God. Ujira so. Yentena kadi ya mfa foforo. Ene line say high. Praise God. Amen, Papa. O de ne baby o ka se free na de daye na waso edin susu aso boni abrewo. Right. Daye na so ayesin sayele. Yes, daye bia na school ne ko ya se me tane school for me. Ma oneso eno no ye abrabomo echiresane enti wan say time na owo school no mama na ehwe wo o papa na ehwe wo onya adwuma enti o so dae na ye twon akoda de bia no me no bompae dae na ye echiresan dae a one o former schools JHS classmate ama unyama nyina seye me di yesu di chada ye amen me bompa ye say yes sign da na say ko be free by amen amen praise God. Praise God. Praise God. Hello. Ma oneso kakrama mi o ma me da ye be na waso ide susu anso bone aba me dawe me so ya che na se na maso mo yi na mate mo nka me so de na abo ate aka me nsa ma sisi a me nsa na ake bate o ma na me nsa no mo ye me enti oso sa dan na sa nsa na abo ate aka no sisi e mo jo wa nya ho adwuma obo se e de yade e ba be to so antina etiem a papa etiem na ma frɛ mo no me no bompae enti se no me no bompae awurade sunsun so bia aboatea aka ne dayem e de bebre no a sha se de sanu mu ye ya me chada ye no mo na me sign da ye no say ko be bi free by amen amen onso so a afe na o tie yen ye kire da ye so ne sunsu aso bone a e de bre nipa eno ho asem na ye ka enti no ye wie pe mo amaso to da ye na ene mo abompa na sabre de mo praise God for Christ so dear da ye na o tai so so e de sunsu aso bone abrew I am a company. Let's say, a month is now, or give and is a dance to us on the Abrao. We can listen. Yarena so here for a running Janapa. Mo so on send as a tenor. Ti me no bompae awurade da ye bia obeso na wa menstruate in dream Jesus da ye bia ene ede yade abeto no oh Jesus wa hwe ya na the fibroid operation sem me twa da ye no free so na me sign da ye no se enko ba bi free pie na aka 5 minutes pe na ye mfa mo pae kese mienu na entime emmo ahwefo ne tiemfo kasa awurade yesu afia hyase me pejá me home ne me kra ya boni bi a me soso edin sunsun aso boni ebe brem wo honam fam ebe me nyintum twa da ye num me sign da ye no me sign da ye wado na bompa ye
Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More Facebook, YouTube, you know, type of I break out, I break out. The able obeti me asuna urefi. Once I am mama so that na che. Na fena ye chire fena na ni ba no so. Kasa urade yeso. Urade yeso. Da ye bia maso ache. Da ye bia maso ache. Na afena din susu aso bone ebreme. Na afena din susu aso bone ebreme. Sign that you know, try that you know, Adie bia ya kwensi die. Adie bia ya kwensi. From a new home. Amen. From a new home. Ediminya. Yesu demo. Enwa kanie. Enko baby efire. Say ya. Ewo Europe ho. Asia ho. America ho. Australia ho. Ghana ha. Ghana bia me wo bia. Yesu demo. Bia wa no na bomba. Jesus Christ. Can amen say 3 times? Amen. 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 But so many yadi ahwefo yɛdan hwɛ ayɛ akwansidia edi ɛwɔ ya brabom the hindrances of life akwansidia woyɛ kristoni woyɛ ɔsɔfo nyameba nneɛma edi esisi kwan ɛyɛ wakwansidia wanyɛ ho adwuma yɛwɔ nneɛma bi wɔ ha nyame mɛyɛ ma yɛsɛ wankasa woyɛ ɔsɛ wanum no wasiesie ahoɔden watamfo nti mo a na mo pɛsɛ mo ba so mo ne yɛ bompa yɛ numbers na yɛ frɛ na yɛ sign out pɛ na mo afrɛ ɛnkyɛ na yɛ sign out ama the apostle continuation ɛyɛ area apostle area head mpasa mo mechia papa ne na pamfo nyina mema mo nyina adwo enche na yesane out amawo enti yesane out wie pe na waye den wafre ye ni wabompa number ba ko account ye 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 ofraka numbers ni me no ho a ye no ebebo mpae na sabre de pagya wo nsuo o documents bia na ye mbo so mpae obi biara wa pagya ni nsuo me gina fidie so hyenyankopon asemu tumi ne na ho de se baby bi owo biara nyame asemu tumi mbo wura nsuo no enane yesu moja enane ayaresa nsuo enane nsenkyene nsuo this water turn into the blood of Jesus, the miracle water and the healing water. Nsuo no saa nneɛma yi ɛna ɛnyɛ wɔ yesu demo afei me bompa me mamu nyina praise the Lord benem sa wajem so say hallelujah me ma